Bema bi ba nsuo mu ana ukwara ye ma nsuo ni enti wo ya asode ba nsuo ni enti obeto se bema tenten gram a na nufu egu ni naso Memo akwaba ediba NYANSAPO kasa fidie eso na bi edika aka chem se abakwasem ayesem atesem de edika de editie ena da bia ye de ebrew ena yewuram na de ebrew so de edutwam ya ne komfo ebedim komo ababisa ensem a ono nso edi akwatene ewo naso ye enti ene no agem so se ye sane no badwemma NYANSAPO yenya pa yekukuni ankaka bepiem wo ha de edika ena ne ye de ebrew Chana minchame uti awamra meba afe mincheme konfo na ensamfu e wo no wonso ensane mfangu wo na mahwafo a mohwa mfa chichi ni benche musumunya bi emfanto bra munya bi emfa entum kotodwem na odi bi nso e de abobra se de sena efata yetwe ho abasisi e Memo akwaba medasi sa otwen ye ma mekoje maboafo nkrato e de eba ye nana Wadama akwaba Josu awisi ahaye NYANSAPO kasa fidie so na wagem so se yesane no badwemma yeah nana wadaroma fi udi ankasa de sen yo me de comfort bafo GYAU nana wadaroma yeka ASUO PAAMUU a wono ne hwan yo yeka ASUO PAAMUU a woni ani nsia e sabe yetini mu ASUO PAAMUU ne yati na ne din no eye ASUO Mamudu na aja Asante kasa ya ne PAAMUU na aka horo emu esini efena ASUO Mamudu tazemti o kasa na unsue sabe onya akani dabi na ba ne sen otimi bepiem wo Asante mem mebusa na sa asem ne sa ASUO na eden na ofri Burkina na otimi afri Burkina no ho Asante mem no we no say said ye Asante for you to kwan ko Burkina ko tena bobra no sa na Burkina for you to kwan ba Asante so bobra nti na de sa na tie anu ya wode ma wono no na afri se wo bepiem wo Asante mem no ne bobre ne fabre ene sen ASUO PAAMUU na woni konfo bi ada na emum na yesi enka tete pa no bema bi ba nsuo mu na na yesi da ukuada ana ukuada ye mansuo ni enti wo ya asode ba nsuo ni nti obeto se bema tenten gram a na nufu egu ni naso na o ka chense hey waso odin me ni ASUO Mamudu me ka chem se fi na komo bia ma nsuo mu ukuada biu ena wo ya asode aba nti wa ba obehunu me wo hu me dia na me din nie na emu ka che omo ma kase ma obi ama nsuo mu ukuada biu ena me hu se sa nsuo de ASUO Mamudu na ono no ba ko ya bonti ko kan no ka de PAAMUU ti PAAMUU na obi ade frɛ na konfo edi ka kan no kane ye fe de konfo afie badu ana obibie ni eye mbapa maame enti wo se ebra na osua na osi so no ne ho ofe enti okofa obi eku nipa ne de ASUO PAAMUU ebo ni dua ti nsuo ne kire no ana nsuo ne sa ne ho ye ne fe na ode ye na ode fa na kom enti ne ma yebenya PAAMUU konfo enti ono no free mu no na nsuo no ebeka am nso nana ma misa ebra abrante ne asobra chebe hu be ma tenten gram a ne nofo sabe egu eye ne nkotodwe so no wono nso kɔbɔ amane ewie ye no de ne si wo honom no akɔbɔ amane ewie wanso ne biom ɔbɔ amane ne wie ɔbɔ amane ewie wanso ne biom ma mentwe wadwe mesi bebi so wo se de odi kan akɔ me fa nse wo nana kɔ nse wo papa maame de na wono ne kɔfa obi kunu ene ade unsuo ebo ni dua nti wo hwɛ eye ne den wie ye no ebra o kire no ene wo se ne ho ye ne fe saa bra nso na me nana maame so ye konfo enti abosom no bi ana omom nana maame no so no omo ne suma ne kasae e ma oti ase se obegya ne dia ene obefa na kom yes akwan bi so unsuo nso wabo adwaman kakra ene ma odi fa na kom na nti odi fa na kom no na kom nhyehyeye mu ni sadi me nana kom fi aduana nu 45 good years bebie ni de obi ani me nana na sabesabo abri yi ena musuo ni nti
nsuo wo chiri bayiye na wudi bodua nso na wo hwe na wudi fo a obechewo asuo PAAMUU ye nsuo bi a sebe oye boafo na emu ade a wonpe ye kontompo konkonsa bayiye adansi kurumu saa ne man de wo ye na woni na mo obechewo nti asuo PAAMUU ye nsuo bi a sebe wagidi wo abofrem ni babie ni man enyina na obi a wo free Burkina no obepie mu Asante mem e ba ne sen otimi beji din wa ha yo wan say asuo no obi kura atwamu a na no asem obeka akire asuo ne ye adwuma nti ono so di adanse eche nipa say oh nsuo no me say bi ko wuru manim no de na me pe no aye ya ama me ena ma mu hu say sa nsuo o hye o den nti wo baba bie ni a nsuo we die wudi pa nti dwuma die ben poten pa na watimi aye asuo PAAMUU atimi aye de ama ba bia ni man asuo PAAMUU no dwuma die a otimi ye pa ye awoma ene se bi obi hunhum yare ato yare ma obi e hunhum ana se hunhum mi ekutia obi abrabo ono na ade otimi ya na de a wontimi nya ye se obi se na me ba wo abepesika ana me ba wo beku obi ade o chiri no so obi abu obi kwase o se mi beku no na kuni ma me ana na chichiriwe ma me na me pe oba we chichiri ma me saa de ne de asuo PAAMUU oba na so ye so a onye na o me ate asuo na bakwasem bre ofri Burkina waba besoe wa ha wonso udini edi dwuman na bre o kan wo nana no dwuma die poten be na otimi de wo nana diye yo bre am nana kom ye de na mi saa bre na mi sha enso mi behu bi na o ma sebe mpraduasa abaifo anu brase ebi se obi wo hawo no de nuko ja me nana na rusuma suma ni timi chiri nipa no a wo ye nipa no eti na mama na na benya ni pe ebire o ma be hye suma no ase eti na benya adi kese pa obabie ni later kura no sa be ye Asante regional queen mother awo Ghana African traditional leaders association ko ni eti na ye nipa kese pa na wa bini ye na no wo so afeye suma no so say yes suma ni na ediri dwaba ase so na ne bosum ba wo ye konfo se wo behwe nana bosum ba behwe no se do sitie bia ese nsuo no tumi no eso nti mi bisa o nsuo yi wadaroma sabi o hyaba bia ni hinase ana hini mum ena hye nase yo ba bia ni ha ye nkawe kuma nti wo hye nkawe kuma hini ase nkawe kuma nti eya amamre ni amane be na ya wo hini eta be ye ma osuo afi bia dura nkawe kuma hini obra asuo na domade bia wo de bre no ebe ye na amamre ne na sede ti se asuo zu didi a yeso amane a wo se de ma asuo se na ntwie ne sre ene edwan a wo se de kɔ no ye de kɔma na nkawe hini ma no mu se na asuo didi nti ono so ma na asuo so kɔm de no amamre a wo se na nkawe hini eye ma ni nsuo bia no oye nti asuo PAAMUU so eta nkawe man ene Asante man nyina so achi na o se asuo didi a eya mo wo fufuo na bre no akwan be so na ofa didi adidie ni Nyankopɔn ɔbɔ so ba asase wo didi nyame adidie ni se sebe abo adwan ana so betwa akokɔ ade agu sebe efom ana nsuo ma na abo so ene nyame adidie saa na nsuo so odidi bise nsuo no anu mu na Nyankopɔn abɔ tumi no ade awura eti ono Nyankopɔn no honhom so ewo nsuo nim bi nti so fara se betwa na ntwie odwan ade agu nsuo mu no wadidi Nyankopɔn so adibi ya so asuo PAAMUU aduane be pa na wodie asuo PAAMUU aduane pa ye abo adwan na ntwie akokɔ ena ne nsa so ono me coke onim se bia no coke nko a ne besi se minim die mu ne kakra yesua me nyini bebre so yenim se nsuo die okomu a kashnap ne adi yi apaye asuo PAAMUU die coke ene ade ne bibia obachire bayifo ama okura agi se coke wo de snap bu ne mu a ompe na chiwa die na ko ba ye no ametu coke nso o ba no ametu coke dia eto da na mamre mu no ensafufuo na eye de no de munya den no etim de no so eye na mamre ma na emom no coke no so obatie so na de coke no manu a se ni nsem na de be go beta free ni nsam wo bebre ti de bi o se coke na ope enam se mudi coke ma no a otafre ni nsanti ena ye mo nso mo adwen se mo be ma ni coke ana da bi on na che se be sin ye na duane no wo se coke so efiri bisim na asuo wakoba bia ye coke da ene de ya da ya abusum de ono oni ba bia
Baby a onim no onim ho. Na yese babi ni abofrem. Babi ani abofrem na ASUO PAAMUU bata ho no. Yete yese first no ye di nsuo ne kosa ema sabe yetimi de chichiri kuro. Babi ani abofrem ankasa no ASUO PAAMUU odi mu den. Yo abofrem enye ASUO PAAMUU anka benya abofrem. Ba ma bi fi enkawe oba hayo ewo enkawe abofrem kuma. Na sabre na haye kwaye. Iti oba aye no. Ena obatu se nsuo da na mu onwu. Na obesa bi no nsuo de edo. Iti na okaba. Ewo no hu se nwene ewo nsuo nim. Nti wo ye nsuo na de nya adwene. Nti onya adwene na ohu adwene bi de ye nkwan no. Na ko bo nkaarefo ni bi amane se, mako hu nsuo bi wo ba bi sei. Na nsuo no emu na ma ede. Ena nipa mienu sa di nachi. Na omne ne baae. To mo so ba hu se nsuo no enwunu nsuo no ma na wo bo akura. Ewo abofre kuro nim. Nti o mo bo akura wo mu no. Ache na mu se bofre susu wo kura nim. Bofre wom. Eti o mo kwa nkaare na mo ba ye se kwa bofre mu o. Ye kwa bofre firi bofre mu na efiri baae. Nti ye de ye kwa bofre mu. Ena di ni ba ye abofre mu. Nti ASUO PAAMUU ne ma abofre mu. Ye nya adi abofre. Ona ma nipa ni kan wo ekure mu. Nti bra wo bobo adoma no mamini kan misa asem we anhwe ana ayema nifa so enso a ye ka senso a eno ne den so ano mo ye ne sekenten no na mo ya ebeduru anu na na ma ye ne tokokutua bi wom nti abo ne bibia na se owura mu a onya kwan ensam pie bi owura ma no atom nti onya kwan pie bi wo fa ha no abisi wo fa no abisi ene fe ne nso a ebi wo ha me kire mu bi wa kire masuo kwan ye ofa so ba ye obekekire kurei kwan o ma yenya edin abofrem na yakasa obi achiwade ne den a ASUO ankasa PAAMUU na achiwade ye de ya ASUO achiwade de ho ne de achi meka kire materialisi wana na waboa me watcha me story ni nyina ASUO kwan o fa so ba ye ene ne ho nsem mentensi wan kasankasa so abrabo mu emfa enye asuade kakra na wona na okwom fie dodo sen na wode toye yo me nana kom fie aduana enum na me nana obeye bebre na eduru baabi no na afi akoyese me nana na wayemre nti wo yare na odi wuye nti bra me nana wi na mo SS2 nti wo wuye na suma ne kan me ba na me niji school no nti me nana be ma me ka kire nsem bese me ko school me mpa akom no na mbo mpaye nti ade na amabiu nti me wi school no 2012 na akom no esa abanti na de na maame de oisisi enka obetimi na ntam ya pai ye nante ya na sumane nko to sofu bi wo bu shan hwidiem na o ka che ese ebe ya maame fa me nko ba bi no menye makom na sumane no enya ade a beko ina maame so meji tun na ebra wona na wuye na akom ne ka wona na ode usi ni na so ansa na wowu ana abusua na kire wo ma abosom no se chinchina wona so ware ya bi mi na amfa ma esi ni na so na me kwa na ma adwin ni akom me de akom podi na school na mpese me ko ha because school na adwin na wo mitim na akom no de ba esi baaye no me yese me mpe ba chie na fe do mo de bi to nwure ma na de omo ye me no na me hu se wo se me di mu si wo na me ye na bra akom ka wo no o quantity mfi dodo sen me ko akom tetie mfie 9 4 years ai nkrofo ko bi 10 ensia enso na ade 9 pay akom no de tini se wo kwa akom tetie mu na usuma na edi na wo konfon so wa hobrase na usuma ntimi bie wani ntima o master na woni nche ntimu se de wa wasi adu na so odo ukọ na obu wonu ma kwa akom tetie na aya no pese de bia na master na nche ni se wonye se na wo so so konfon no obosum no kire obibi o master na kire wani so na obosum so kire hu nti e ba ni so a master na timu se akure wa perfect nti wa twa mfie miensa o mfie nsia na ma akura otimu se isi ade e wo so odo ukọ G master opese on the otna ne nchen na be yes ade ne se on se wa perfect na still bu so tin nchen is a master nti mo odin na ubosom ba wo so kwaduburu na de na sabi kwadu kokko wo ho ankwada betimi atebe adie na ebunu ya na da bia ba je se wo de so a eno e ka akom ne ho no bonsam e fa na bonsam ko aku me na nkansoa na okomako ne dia bena ne wofa em se owu ye no o ka bom kwa be 180 years ni na o achim across on to boma afram place achi ho na no wo
na abonsam no na oyebosoma tete na omre ne kɔ akon enti akomwa na obae enti obae so a ade a yobusa ne kwadu no na oba bia so a pese kwadu no so osoa na mo na me kom no duru baabi no ne mabu akro na oba me so na onye ebida afei me wan se afei de suma be kɔ me ba no afei no mo se obae wa yesei kane na onfa ontra me so entena konya so nante ene wonante so otena konya so nante afei duru baabi so afei gye nyina otimi kom gyam kane so na onte saa na mebusa abosu ne se adenti na kane na onye saa afei de oye saa na mo se obeye de chen de oye no na emum de mema ho brase ne se de misi ye na ma ono so de ntimi kom na me ye din a oye beto mire bi ko be hura sen wiem ene wakom de ni okay okay na metias okay wo samre de ko bibie ebi be ko bia e ka mo se sabi ko yesuma ya enwa na sabi ko bi okay nana anya bobosom ba ko din die e say bosom dodo sen ne kura o si a no bie mo tia me na mo 47 ye ena mi so e ya nwotwe ana mesuma abrafo so 47 plus 8 plus 8 plus 7 plus 3 tie for je se mo amuka muke kan bo mu e de mame na se be fama ni so a o mu nyina ba wo so sa ko nsuo no asio pa mu e to ha nko tia ndo so pa okay eti wo konfo no se wo ya ahobrase ne wanya so na chi a o mu nyina ti ba na mabubu adwuma na wo ku ani okay ti wa ko we ka se bibia usika wanya na bia sika bu asne bia na mo tia na e bua wo mi se bu wa mi sika ka mo so wodu bia me ko bia 5 na Ghana cedis na dem na Ghana cedis na da wodu pu wow bu wa sika I say obi akoja o check it 100 cedis why shan wo I sika mi se no o de bet abobom bo se bia ntuma me pida ntuma na eya na be shim aso mi ni se so mpa me so no ntina uma mo yes o me se me chi sika mi nya bia no trust me ya be ni ku na bi so wa mo mo so konfo ba fojew e na wote ne nka se wo kire ASUO PAAMUU na bakosem e de emaye no o se ASUO no e de Mamudu na Asante kasa ya wurugusu aye penintemti e na yaka ne PAAMUU e na wache ya bakosem wa bie nsemani e de ache ye mana na kwan no wagina hometiawa ni asan beto aso ye wo bebrede ma e wo NYANSAPO so na wagime so se ye sane no patwemma ye ba abeto amoso Denti ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nimu a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansan odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabu onim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsane ya fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect ne honhon hia na Amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya